Onua dɔfo, mema obi biara kye, ma obi biako aba bio, na mebisa wo o, wei deɛ fa fa comment no mu bra, sɛ wo ba 15 years, even koraa mpo ɔnyɛ 15 years na ɔyɛ 19 years na obi, amanfoɔ tere, mmarima tere, obi ma wo mmarima tere, ɛrape no, ama ɛwie akyire no, n'ase nyinaa akɔtete ama nyinsɛn nso aba mu a, ankɔdɔfoɔ, wobɛyɛ dɛn? Saa ɔhaw wei, wo nko ara bɛtumi asoa anaasɛ wode bɛkɔ akɔdan obi? Ɛne afei nso, wo a wakɔ akɔtɔ asase wɔ obi hɔ, na akyire no wokɔɔ asase no so no, amanfoɔ tere nko ara na ɛrepere asase no, ɛno nso wobɛyɛ dɛn? Mesi raping case yi, ebi ato aberewa bi wɔ hanom sɛ ɔdɔfoɔ, ɛyɛ awerɛhosɛm paa, yɛnkɔ nkɔhwɛ nsuo maame ɛresu ama ne ba 15 years na obi ne no akɔ akɔda no, N'ase nyinaa tete, ɛnna afei nso no, nyinsɛn asan akɔ akɔba mu, na mmarima atra nko ara na ɛne no kɔkɔdaeɛ a akɔ akɔfa saa amanneɛ wei de abrɛ no. Ɛne abaayewa bi nso, ɔno nso akɔ akɔtɔ asase, sɛ asase ho boɔ den, wobɛte sika aheahe de akɔ akɔtɔ, na ɛbɛwie akyire no, wobɛkɔ na nnipa bebree repere asase no. Ɛno nso, emu nsɛm te sɛ yɛn yɛn nkonkotie no nyinaa mu nsɛm mmra, na ɛba nso a, ebi saa ntoasoɔ mmesa ahwɛde aka ho. Hwan na de mfomsoɔ wei nyinaa baa Na dɛ? mennim sɛ ɛbɛba ne sei. Sika no Ahaa, mpo nti wantua. mfomsoɔ no kɛseɛ no ɛfiri wo anaa wonim saa? Na mennim. Mfomsoɔ kɛseɛ no ɛfiri wo. Mennim. Eti yɛbɛsrɛ paa sɛ ɛɛ ɛɛ aberanteɛ wei no ɛyɛ asɛm o. Hmm. Ɛɛ ɛɛ nti sɛsɛ wonim yi na wobɛyɛ anyim yi yɛbɛyɛ ne dɛn? Ɛnti ne yɛn nso yɛbisa wo sɛ sɛ yɛnyɛ ne dɛn? Sɛ ɔmboa me na menhwɛ abɔfra no. Ɔmmoa wo na yɛ dɛn? Menhwɛ abɔfra no. Yɛyɛ mmoa wo. Mese wɔmboa me, awofo no. Awofo no mmoa wo. Na wode kɔtoo panyini no anim. Panyini no asɛm no baayɛ no. So ahu, papa panyimu no, wode kɔtoo n'anim. Abusuapanin no, mekɔbɔɔ no amanneɛ. Ɛna ɔkaa kyerɛɛ me sɛ Eyi waka asɛm no ma wagye sika no nti ɔfrɛ awofo no a wɔmma. Mepakyɛ wo se sɛn? Kyerɛ se awofo no sika no a wɔde bae no nti ɔfrɛ wɔn a wɔmma. Awofoɔ no sika no a wɔde maa wɔn no. Ɛno nti ɔfrɛ. Sika no a wɔde maa wɔn no. Pakyɛ aane. Eti yɛfrɛ m ae sɛ wagye compensation. Maame wagye sika. Ɛnam sɛbi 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 yɛ maame no mu bi ne yɛn mu bi ahokyerɛ nti no ɛna akɔfa saa asɛm wei de abrɛ wɔ. Wagye ho sika, wagye mpata. Wɔn, ɛsɛ wo ha akwadaa yi, waha akwadaa yi ankasa. Saa berɛ no na wo wo dwene wo wo deɛ ho sɛ wo wo ho bɛtɔ na abɛnya sika atɔ aduane no wama ne bi adie because saa berɛ no awɔ ahokyerɛ mu. But woannwene deɛ ɛbɛba akyire. Woannwene yareɛ a wɔde bɛma akwadaa yi akyire. Ɛna afei wɔnsan nnwene akwadaa yi daakye ho. Nti nka baabi wɔ hɔ no yɛwɔ obi a yɛkye no a, ka hɔ a na wɔse yɛkye no. Ɛnyɛ wo. Wotiatia akwadaa yi fa ahodie so. Nti saa bere ɔhwɛfoɔ, ɛɛ yɛpɛ sɛ yɛdi asɛm no akyi, case no akyi. Number 2, akwadaa yi, yɛbɛsrɛ sɛ wo a wowɔ mmoa bi a wopɛ sɛ wode ma no nti yɛbɛsrɛ sɛ akyire yɛde nɔmba no bɛma mo na yɛahu ɛɛ mmoa bi wo a Nyame ka wakoma sɛ yɛmmoa akwadaa no anaa yɛnom no. So bɛhyira wo 0541 026088 momo nɔmba no 0541 026088 maame a yɛse amanfoɔ mmoa kakra deɛ na woka ne wo nisuo no nyinaa ka bom na kasa. Nyame mfomso ahokyere na ɛma mekɔdi akyi na ɛma Nyame mfomso sɛ me na mepɛ sɛ anka mbra ne sɛ anka mamfa nka police station awofo na wɔhyɛɛ me Na mo nsa aba no sɛ mohu me mmɔbɔ na momboa me, na deɛ na yɛmfa nto, mesrɛ mo. Asɛm yi baeɛ wakɔ poli wakɔ ɛɛ eh, pro ɛɛ eh, baabi. Nisɛm ne baa no so maakɔ ne polisifoɔ no wɔasɛm ane sɛ saa sika no a megye no ɛni sɛ anka megye. Sɛ apolisifoɔ no ka kyerɛ o. Ɛɛ nti asɛ. Wakɔ TV station bi. Daabi mi nkɔ baabi a. Aha ne first. Paatwa ahe. Ti sɛ sɛ deɛ aba yi ɛɛ so gu atiefoɔ so a wo ne wo ba yi na atiefoɔ hu mo mmɔbɔ ɛpagya wo ti. Pagya wo ti, aha, monkasa. Aberewa, mesrɛ wo, maame no kasa twa to, ɔse deɛ nti a wɔbaeɛ ne sɛ, ɔgyee saa sika no nti, maamefoɔ no sɛ nyinsɛn no nyɛ ne ba no dea. Ɛno Enti, deɛ ɔmo boa aberewa yi, koraa. ɛbɛtumi aba sɛ sika no a wɔregye no, mo ankasa mode retua akwadaa no nyinsɛn no o, mode repata ebia nnipa no sɛ wɔn awerɛ no anaa wɔngye mfa nkɔ hospital na ase no a yɛatete Saa no berɛ no. no na wanyem. Saa tam na obi anim. Na Na ɔmo nim sɛ wɔnyɛ. ɔnyem. Wahu? Enti sɛ moama no saa sika no a, ɛno no nkyerɛ sɛ mode sika no tɔ akwadaa no nyinsɛn no. Ebia n'ase no a motetee no no na 10,000 no motua sɛ ɔmfa nhwɛ ne ho yareɛ. Enti awofoɔ deɛ mote hɔnom a mokeka no, nsɛmfoo na mote kuro no so a modi no. Baabi a case wei sɛ yɛbɛhwɛ anim adi. Sɛ atiefoɔ koraa mpo amma a, me, me, mede me ho bɛsi hɔnom. Baabi a mede me sika bɛdi akyire wei ama awofoɔ no mmiɛnsa. Saa ɛ, yɛfrɛ no sɛn? Aberanteɛ a yɛfrɛ no sɛ ɛ, Yakubu o, sɛ hwan hwan ɛ, nkwadaa no yɛfrɛ wɔn sɛn? Junior Abeku Junior ɛna maame Ishak. no ne din de sɛn? Sister Felicia. Sister Felicia, wonnim nyansa. Wowɔ babaa no bi. Sister Felicia, wonnim nyansa, wahu. Mowɔ babaa no bi. Na sɛ wo ba te sei na nkwadaa yi tumi ka bom na yɛfa no nyinsɛn na wobɛkɔ akɔyi sika 10,000 aka akyerɛ no sɛ ɔnyɛ dɛn? Woahwɛ, woatua 10,000 nti akwadaa no nyinsɛn na ɛmma ne so. Wodi Abeku agorɔ. maame din de sɛn? Abeku maame nso ne din de sɛn? Mennim ne din. Maame, Abeku maame din de sɛn? Wɔn nyinaa te fie baako. Ɛna deɛ ɔka ho ne sɛ frɛ ne sɛn? Ɛɛ, ɔno nso, ɔno. Ishak. Ɛɛ, Sahata. Ishak, ɔno nso ne din. Sahata. Sahata. Ishak. Na kyerɛ sɛ ɔnyɛ Asanteni. Dabi a mepamakyɛ o, me ba, me ba, ayi, ɛna, ɔbo, mepakyɛ ɛ, ɛ, nipa, anuafoɔ mmienu ne ne dae. Ɛɛ, wɔn no wɔn wɔ te fie baako. Nnipa na wɔn yɛ saa no. Ɛɛ, nti Ishaq na ɔno ne fie yɛ different na ɔnso keka ho. Nti wɔn na wɔn. Adɛn? Adɛn? Ɛna maamefoɔ no mu bi mo yɛ basa bɔne saa. Mo mo ka ho bi na mo mma tumi twe sekan kɔ tuo no. Ekɔ ekɔ kum nkurɔfoɔ armed robbers foɔ mo ka ho bi. Wo deɛ fa wo nan hyɛ akora yi mpaboa mu. Anka mo fa akora no maame wɔ ne bi. Wo hwɛ sɛdeɛ maame no ayɛ koraa mpo na wo tumi hunu sɛ ahokyerɛ dondon paa esi maame no fie. Ɛna me nim sɛ wɔnni abusua o. Yɛ na abusua binom nso wɔn deɛ abusua bɔne bi deɛ etumi kɔ firi mu papa. Enti maame yi ne bi a akora no akɔ fa aba no ɛnyɛ akora no pɛ. Wo tie deɛ lawyer no kaeɛ no a, akora 15 years ɔnnim nnaadaa. Deɛ wobɛka akyerɛ no biara ɔbɛgye so koli. Ɛna ɛntumi mma sɛ akora no bɛtumi de ne ho ama mo sɛ mo mmiɛnsa mo ne no nda for what? Na ɛkɔm na na ɛde no anaa? Maamefoɔ yi moyɛ abahyɛ bɔne, Junior ne ne maame mo, meka akyerɛ mo sɛ, sɛ atiefoɔ koraa mpo ho nyɛ ne yɛ amoa case wei, baabi a berewa de bɛfa biara, sɛ ɛyɛ lɔɔre fare ne yɛnkɔ, sɛ ɛyɛ mpanyinfoɔ hɔnom, na abusua panyin a wowɔ kurom hɔ de, mengye ndi sɛ ɛyɛ nokorɛ. Abusua panyin a wo din baa mu, menkaa sɛ woayɛ. Sɛ ɛyɛ ampa ampa ara sɛ abusua panyin, wotumi kɔtenaa badwam hwɛ akora 15 years a yɛwurapi ne deɛ abusua panyin, wonyɛɛ saa adeɛ no. Wo ne first person ma me akyew ansa ne akye nkora ne maame. Ɛneɛ nkora no momfa mo ti nka nwura, mode mo ti ka nwura, mo se ne mo ni mo, me, ma me akye mo. Baabi a Prewadi case no bɛduru biara mɛdi akyire. Adɛn na Ghana ha sei moma ahokyerɛ yɛ yɛ saa na mo abusuafoɔ nti mo nso akora no wani wɔ fa maame no ne papa no ɔwai akora ne papa ɔwai nti sɛ ne papa ni bi na abusua mu wɔm nti abusua no nyinaa mo nyinaa ahokyerɛ wɔ mo so anaa a obi ntumi nsɔre ngyina nti akora yi kɔfaa sika na ɛbaayɛ ɛne ɛsɛ ebia yɛ papa ɔte kɔkɔɔ soɔ na ehu akora yi wɔn ma no protocol bi afa no nka obiara bɛpia ne ho aba sɛ akora no yɛ wɔ fa ase. Ade bɔne na aba no obiara nyi n'ani. Akora no mfa amaneɛ nkɔ. Montwɛn nea ɛbɛba. Yo, um, kakra bi a mede ka wo mama before abɛkɔ w'anim no. Wei sɛ nka ɛyɛ Arab na esii yi a, nka wɔn bɛyɛ ama no ayɛ fɛ. Esiane sɛ ɛberɛ kakra bi a atwa mehuu video bi a akwadaa bɛyɛ 5 years na yɛ defile no. Ɛyɛ the same thing no. Whether 14 or 5 years, ne nyinaa yɛ defilement. Mese, bɛrima na ɔdii saa adwuma no, yɛkye ne to hɔ, badwam. Te sɛ ebia stadium a obiara wɔ hɔ bi na yɛkyee no too na sogyafoɔ bɛyɛ sɛ four wɔn gyina no so ɛna wɔn bobɔɔ ne tuo ara ma ne wuiɛ. Owu wieɛ no ɛna yɛsan sɛn no wɔ wiem sɛ nnipa wɔ hɔ nyinaa nhwɛ. Na sɛ saa adeɛ no kɔ so na wohwɛ no next time wohunu biribi saa na wobɛyɛ bi a na kyerɛ sɛ wopɛ biribi sɛ na ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ yɛsua. Wate aseɛ? Abaatan bɔne no a sɛ asɛm si na ɛyɛ crime a na wɔn ɛsosɔ so no wɔn nyɛ steady paa. Sisi. Ah, mepakyɛw, mekɔtɔɔ plot wɔ Barikasi fufuo. Na me sister kunu na me maa no kɔhwɛɛ asase no maa me. Nti ɔno na ɛde sika no kɔeɛ. Nti ɔmo ɔtwea biribiara wieɛ no, ɔmo kɔkyerɛ me asase no so, ɛyɛ nkrataa maa me. Nti ɛduruu sɛ mede anwea kɔgu so no, Mekoduru hɔ na ɔmo asisi plot ɛɛ ɔmo asisi pillars ɛde afa plot no ho nyinaa ahyia. Nti mekohuu nea odi anim no, ɔno yɛfrɛ no Abu. Ɛna ɔse ɔmo koraa ɔmo akɔhu. Na ɔmo akɔhu nipa no a osisii plot no no, ɔse ɛhɔ yɛ n'abusuafoɔ dea na ɛnka nipa no a ɔtɔn asase no maa me no ɛhɔ. Nti ɔmo yɛɛ sɛ nka ɔmo bɛma me foforɔ but ankosi aga. Nti meyɛɛ sɛ ɛneɛ ɔmo mfa me sika mma me. Nti sika no metuaa 110, 11,000. Ɛma ɔsan kaa sɛ memfa 500 mbra na tam a ɔmo kɔyɛ papers no ɔdi kuro bɛsan. But mehwɛɛ ayi no a ɛyɛ ɔno ankasa abuu no deɛ ɛkɔsii ne so tɔɔ asase no ɔno ara na asan asan ayi no. Nti mese me request eh, megye me sika no back. Ɔmo se asase wura no ankasa ankasa no ɔno yɛfrɛ no Akwasi Poku. Ɔno no 9000 ɛna ɛkɔdii ne hɔ instead of 11000 ɔmo kɔmaa no 9000. Nti ɔno na provide ne 9000 no nti membra mmɛgye. Na mebisaa sɛ na ada ɛyi 2005 na aka no nso ɛ. Mebisaa na ne bo afu na wakate kɔɔ no. Ɔse ɛneɛ ɔno no bɛsan ɔno no de case no kɔɔ police station ɔbɛsan de 9000 a wagye wɔ Akwasi Poku no ɔno de bɛkɔ akɔma apolisifoɔ no. Mepakyɛw 9000 no wɛn? Ɛwɔ ɛ Abu no hɔ. Na adɛn na wannye? Mepakyɛw mebisaa no sɛ sɛ megye a 2005 no me da bɛn na me nsa bɛka? Ɛhɔ ara na ne bo fuiɛ wanka hwee ankyerɛ me. Maame adɛn na na ɔse bɛgye wannye? Mepakyɛw o hwɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo 2005 na aka ɛwom ɛwom wo sister kunu ne yɛfrɛ no Abu no. Ɔno yɛfrɛ no Idrisu. Asɛm no baeɛ wakɔbɔ no amaneɛ? Mepakyɛw aane. Wɔse sɛn? Ɔno no asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ obi wo ba koraa ma no wu nti saa 2005 no mɛtumi agya ama no aka ɛna me se. Mepakyɛw o mepakyɛw case yi sii adi sɛn? Mepakyɛw mekɔ huu saa no mfa no sɛ 2 months ni. Sika no anka wɔn de ma wo a w'anye no adi sɛn? Ɛnora ɛnora akyi. Maame ma menka asɛm bi nkyerɛ wo Ghana no yɛwɔ no o yɛnka sɛ sika no a aka wɔ wɔn hɔ no yɛntumi nye ma wo o but woyɛ mistake a woba ha a yɛka kyerɛ wo. Ah, so obi de wo ka 100 million, 500 million, na wama wɔn 20 cedis agye, wate? Gye wie na wo ho nyɛ den na fa pere agye deɛ aka no. Anyɛ saa woanye na akyire wokɔhwehwɛ no woanhu no bie mu a wobɛyɛ dɛn? Adeɛ bi wɔ hɔnom a sikasɛm mfeyɛ koko anyi sika o madam. Sɛ woyɛ tintinintintintin wɔ sikasɛm ho a, madam, tɛm bi amanfoɔ bɛfa wo sika adi. Sika no yɛ sɛ bi a wode baa ha mpo na ɛyɛ 90 million a, na nipa no frɛ yɛ kasa aberewa mesrɛ wo, manya mu 50 a, yɛn yɛbɛgye na yɛasan ama no tae. Wate m'asɛm no ase? Eti nipa no wɔse bɛgye 90. Kaa baa yɛ yi, aberewa, Wama me nante, 25 no, na afei yɛfrɛ no ne no akasa. Sɛ sɛ ɔnso ɔsan de ne nyinaa asan aba, afei ne yɛkɔ pere, ne yɛkɔ no nso wɔn yɛ fɔta, yɛbɛka de asɛm. Abere a nyɛ ne nipa no so na ɛte fie. Abere a yɛntumi mfɔso nipa no kyenkyenkyenenkye. Eti at times no, yɛn Nyankopɔn na adom yɛn o, yɛde adɛfɛdɛfɛ na yɛde gye sika mu. Eti sɛ wo a wo sika no no no, woamfa adɛfɛadɛfɛ na 90 million no ɔde maa wɔ no woanye na wode abufuo gya hɔ na yɛkɔ akɔpɛ no na ne fon adu mu a, kwan bɛn na yɛbɛfa so agye sika no ama wo? Ka akyire. Woate m'asɛm a meka no ase? Nti mesrɛ wo, Obi ka sɛ ɔne wo bɛtwe manso a, ɔno wasi ne bo sɛ ɔne wo bɛtwe. Eti no, gye na wo ho nyɛ den. Deɛ ɔde bɛma wo biara, deɛ sɔ mu. Wosɔ mu wie a, na afei no, sɛ yɛ lɔya a, na ade akɔtwe. Sɛ yɛ aha na ade bɛba a, ne yɛn nso yɛnya ground sɛ adanseɛ nie. Sɛ wonni nipa no ka a, Ka wo ntua mu 90 million anaa meboa? Sɛsɛ deɛ ne yɛde bɛgyina so ahunu sɛ wode ne ka. Ka akyire, ka wo baa yei maa 90 million watua ama me na yɛfrɛ nipa no na ɔne yɛ bɛyɛ agreement a yɛka kyerɛ no sɛ nka ane ne ka nka abɛtua 90 million woso so wa reject 90 no ɛna 25 no ɛno nso so akɔda baabi sɛsɛ yɛbɛyɛ ne dɛn ka akyire Wonte deɛ mekyerɛ wo no ase? Enti mesrɛ wo, yɛpie yɛ a, di kan frɛ no sɛ ɔnsɛnde nɛnte no ma wo ansa. Wote deɛ meka no? Wo so wo deɛ ɔnsɛnde nɛnte no ma wo. Fei na ne yɛbɛka 25 no ho asɛm. Ah, because nɛnte no deɛ ɔnkaa sɛ ɔmfa ma wo. Wɔde ama wo koraa awie na wa reject. Me deɛ nti a wangye no ne sɛ, 90 no, asase wura no ankasa na ɔno no de ɔno no deɛ no ba, ɔno no deɛ na me mebisa no sɛ, ɛno Na asase wura no de wo deɛ ɛma wo, ara na wonyɛ asase wura no deɛ, na afei wo nkɔgye wei no so deɛ. Ɔmo a ɔno no ne ɛdɛ ayɛ sɛ ne conclusion sɛ ɛpɛ akyerɛ sɛ 25 no me nsa nka. Okay. Mepa kyɛ ɔmo mmobɔ nwura mu. Aberewa, ma yɛmfrɛ aberanteɛ no na yɛnhwɛ, ebia na Nyame ayɛ adom. na waka sɛ ɔde deɛ aka no koraa ɛka ho anaa seesie koraa no sɛ woka sɛ abaayewa no ankasa nkɔfrɛ no ɔbɛka sɛ mede bae woanyɛ enti ɛwɔ sɛ yɛfrɛ no wanya ayɛ mistake ne deɛ wayɛ mistake no yɛbɛsra sɛ yɛnhwɛ ne yɛmmoa no ne yɛne ne nkasa. Because at times no wowɔ fie a mesrɛ wo wotie me a ɛbɛboa wo yɛ a mom yɛnyae sɛ yɛpo ade no nso so wonya a wobɛtumi de ato hɔ na yɛapere deɛ aka no aka ho. Yɛfrɛ no sɛn? Abu. Nti asase wura no yɛfrɛ no sɛn? Akwasi Poku. Nti Akwasi Poku na etua wei no. Ne sɛ wei deɛ nyɛ abu na etua o. Dabi, ɛɛ 2005 ɛno no wɔ abu hɔ, ɛne Akwasi Poku no hɔ. Ɛno nso wɔ no hɔ. Ɛna nka ɔse nka gye wei no. Ayi, wɔn no kyerɛ sɛ Akwasi Poku deɛ ne deɛ na aba. Next time no, sɛ wo sikasɛm kɔyɛ ayi a ɔho kɛseɛ no ba agye wate. Na nya ground wate. So wate. God. Hello. Hello Abu. Yeah. Yeah, ka kyerɛ wo ho te sɛn. Nyame adom o. Wei deɛ Abu, wei deɛ wadaworo ma wo maame o. Aberewa guy, me wɔ Agyapa TV. Aberewa guy. Ayi o, Abu. Ah. Abu wei deɛ w'ani diem. Na gyaate, nya gyaate de asɛm bi abrɛ me na me asɛm no na mente aseɛ sɛ ah ɔhwɛfoɔ saa berɛ yi yɛkɔ yɛnim mepakyɛ pipa no wɔ hɔ anka ade ma obi to ne fon so na yɛfrɛ no ɛbɛtake yɛ time mmɔ mm, Yo, um, my I think sɛ yɛbɛfrɛ abu yɛkɔ office a ha ɛbɛtom ama yɛn abu. Hello, maame. Yee, ka akyire fa kyɛ me wate. Fakyɛ mate maame. Na gya te asɛm a wɔde abrɛ me no. Wɔse ɛm sɛ asasesɛm bi ama wɔne wo koraa waka ama seesei ɛnyɛ amatɔ ama seesei no biribiara akɔda baabi ɛda na na wɔse wɔgye ne sika yi mode sika no wɔde sika no maa na yɛ 11,000 ɛna wɔde maa wɔ ɛɛ wode sika no ma no akɔfa 90 9,000 ɛna wɔrejɛte ɛna si ni kwan sɛ nka wɔrejɛte wɔadaworoma sika no wɔadaworoma sɛ wɔ hɔ nom a ka akyire. Mpakyɛw busa mpakyɛw asɛm kakra busa Nagya sɛ ɔno wɔde sika brɛ me. Nagya atoa so wode sika abrɛ no. Ɔka ɛyi me sister kunu na de kɔmaa no ba ɔka kyerɛ me sɛ biribi ani a ma memfrɛ memfrɛ wɔ no. Nyame bɛtua wo ka paa. Nyame nso bɛtua wo ka, wɔntua wo ka ka nyɛ sei na Ka wɔteɛ. nokorɛ paa na wonka nokorɛ. Mese Nyame ntua wo ka ka nyɛ sei na wɔteɛ, mese megye me sika. Ayi mame madam. Mame nka asɛm. Meda sɔ ɛbu ɛbu ɛbu. Mame kyerɛ madam mame nkyerɛ me nkyerɛ wadaworo na me battle no aka bɛyɛ 10%. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ nokorɛ mewɔ hɔ mmerɛ bi bɛyɛ bosome nan ni ana papafoɔ mmienu ba ha sɛ wɔpɛ asase atɔ. Na nokorɛ, medi anim, me, me nan yɛ me ya na mentumi nnante nkɔ sɛ ebia kaa anaa moto. Ɛna me nso mefrɛɛ obi, me yɔnkofoɔ bi a ɔno nso ɔyɛ a na wɔn nso yɛ asase no ho adwuma, ɛna ɔse o, obi wɔ bi. Ɛna maa braa no kɔkyerɛɛ wɔn asase no. Wɔkɔhwɛɛ asase no na wɔn nso o, wɔn ani gye ho ampa. Wɔn baeɛ na wɔn se wɔn ne wɔn nka. Ɛna braa no se asase no wɔpɛ 12,000. Ɛna me mekaa sɛ o, daabi, 12,000 deɛ ɛwɔ high, bra fam. Pakyɛ wo tie asɛm a yɛka no yi. Mepakyɛw me tie o. Ɛhɛn bra fam. Ana yɛka asase no na ɛbɛsii ae 11,000 ampa. Papa no kɔe ana ɔde sika no yɛɛ dɛn ɛbaeɛ. Papa no kɔe a ɔde sika no baeɛ no ana me frɛɛ bɔeɛ no. Kasa no yɛ mu no ɔmo de kan de bi bae akyire na ɔmo faa de balance no yɛ de ɛka baeɛ. Ɛbaeɛ no abranteɛ no a ɔdi animu no ɛna me ni no. Ɛna mede sika no sii no sɛ na asaase no so nyɛ ɔno deɛ, ɔno no yɛɛ ne ho agent. Maa mpakyɛ tie asɛm a meka no nyinaa o. Ɔno no yɛɛ ne ho agent ɛna ɛde sika no kɔ maa asaase wura no. Ampa nipa no ayɛ krataa ɔde asaase no ama yɛ. Problem biara ni mo bae makɔkyerɛ asaase makɔkyerɛ asaase no papa no a ɔdi anim nso makɔkyerɛ no asaase no. One day mowɔ hɔ na mo se moaba asaase no sɛ moabɛto sɛ asɛ yɛde pillars bi ayɛ dɛn afa ano. Ana mese ok, ɛyɛ nokorɛ, sɛ me madi m'anim na me nso mefiri kurom ha deɛ a, mɛpusi na mahu nipa korɔ a ɔkɔyɛɛ saa ade no. Ampa, medii akyire kɔeɛ no, na abusua different ɛna ɛrepere asase no hyeɛ no. Wei se ha wɔ me dada, wei se wei ha wɔ me dada. Mpakyɛ wotie asɛm no a meka no? Aha, wei se ha wɔ me, ha wei se ha wɔ me. Sese no manyi ne mu da a medii polisi a polisi station akɔneaba sɛ ah, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, bra na ɛtɔ asase no firi no hɔnom no. Ɛ a ese mekye bra no na meyɛ dɛn? Megye sika no. Meka asɔre a meyɛ sɛ meboa Nyankopɔn tua me ka. Mede bra no kɔɔ police station. Mede asɛm no kɔduu police station na police station fo policefoɔ no se, ah daabi, bra no nua panyin koraa mo so ne no na ɛte a nti yɛnsusu ho asɛm nkyerɛ ne bra panyini na ne bra no mfrɛ no nka nkyerɛ no because asɛm ba police station ɛbɛkɔ court na wɔn na ɛte a na wɔbɛhu sɛ biribi sei asi wɔn akyi a wɔmpɛ no saa. Ampa wɔn ne no kasae. Ɔmo no kasa ɛkɔɛ no so gyina kyerɛ dɛn ɛde brɛ me m'abusuafoɔ sɛ ɔmo nyɛ aboterɛ kakra mma me. Busa Najat sɛ bra no anka sɛ ɔɔtɔn ne car na ɔde sika no aba anaa. Nti mewɔ hɔ nom bɛɛ nnɛ ne 4 days nti polisifoɔ no srɛɛ me sɛ bra no sɛ ɔmma 2 weeks ɔɔtɔn ne taxi bi na ɔde sika no aba. Ampa me metwee asɛm no yɛɛ dɛn too hɔ because fa baabi na boy no frɛ me na ɔfrɛ Najat mɛfrɛ boy no aka kyerɛ no sɛ asase wura no ha me no ɔse o me ne guy no akasa dada. Enti ebeduru baabi na meka kyerɛɛ wo sɛ, 'Bra na wonnim bra no, me na medi anim kɔtɔ asase no wɔ no hɔ. Sɛ ɔfrɛ wo akyiri a, na me a medi anim san akɔyɛ third person. Mempɛ saa ade no. Ɛnna mefrɛɛ papa no a ɔdi anim de sika no baeɛ sɛ, Ma, ɛyi, Mala, ɛyi, Idrisu, wo na menim, wo na wode sika brɛɛ me. Na guy no, deɛ guy no yɛ no, mempɛ no saa. Sɛ wo, wo sika kɔdi baabi na nipa no a ɔde nam so de sika no kɔɛ kɔdan aka, na ɛsɛ wo, wo koraa woafra akyiri afra a, na me mesan abɛyɛ third person wɔn ntam deɛ, mempɛ no saa. Ɛnyɛ saa a, mɛgyae. Nti mekaa sɛ mɛkye boy no. Nti ɛnɛ ne 3 days the 4 days anwummere. Mewɔ hɔ nom na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ sɛ ɛɛ Mallam Idrisu koraa na ɛɛfrɛ me wɔ phone no so seesei ara a me ne wo kasa yi. Mallam Idrisu nti mempeke. Ɛhɛn. Hello madam mpakyɛ wo tie me? Ɛhɛn nti ɛsɛ wɔn de sika no aba na ayɛ dɛn? Mpakyɛ nya aboterɛ. Ma me nka mebɔ asɛm no tɔ fa. Mebɔ asɛm no tɔ fa. Good. Nti mo na bra na asase wura no de sika baa sɛ. Ok, asase a metɔn ma motɔn me me motɔ firi me hɔ nom no ɛyɛ 9000. Oo abu mekyɛ wo 2 million mekyɛ oo Kwaku afiri yɛ no so 2 million ɛnti saa 2 million na mede kyekyɛɛ mo no koraa deɛ ɛnyɛ me ɔno so ka ɛnti wɔde 86 million ba mpɛ sika no yɛ deɛ ɛnsɔ so ɛna mede sika no sɔɔ so sɛ na Kwaku afiri yɛ no so yɛ agent. A ɔno no anka nokorɛ ankyerɛ me sɛ Kwaku Afriyie no baa ɔnu asase no for urgent ɛna ɔno no tee saa sika no nti menkɔ Kwaku Afriyie hɔ nyɛ dɛn nkɔgye sika no ɛna me sɛ ah na ɛba saa deɛ sɛ anhwɛ yie o Start ka wokaa saa kyerɛ me a ka mɛka kyerɛ sɛ urgent sɛm yɛ dɛn ɛmfa nto nkyɛn ɛnti ɛma me frɛɛ berɛ a na ɔdi anim de sika no baeɛ Mallam Idrisu no sɛ sei na asɛm no akɔsi Na 86 million no koraa deɛ me mede 4 million asɔ so ama no ayɛ 90 million. Me meka asɔre a meyɛ Ɛnyɛ sisi a. hwee meba Sika no. Abu mesrɛ wo meba mesrɛ wo ani deɛ yɛ brɛ no ɛyɛ ayɛ be yɛsrɛ wo sɛ nka wode sika no rema Najat ɛna Najat se sɛn. Najat se sika no ɔngye na sika no nyinaa sei na ɔde baayɛ. Ɔno sɛ 11,000 nyinaa na ɔde baeɛ, nti 11,000 no bɔ ano deɛ a ɔngye sika no. Eti Ana sesei mese, no ɛyɛ two mepaakyɛw thou meba o, ah. mepaakyɛw me wadaworoma, mekyerɛ mu kyerɛ Mallam Idrisu sɛ wo hɔ na wode wo na wode sika brɛɛ me, sei na girl no kaeɛ sɛ ɔngye sika no. Mallam Idrisu no frɛɛ me sɛ girl no sɛ ɔngye sika no, ɛwɔ hɔ na girl no ankasa frɛɛ me direct sɛ sika no akɔsi sɛn, ɛna mese sei na bra no de baeɛ no mapɛ bi asɔ so ama no abɔ 90 no, ɔse wɔsɔ sika no mu a ɛnyɛ yie, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ okay ma memfrɛ Mallam Idrisu. Eti hwan nkyɛn na foforɔ no sika no a aka no wɔ maame? Hwan nkyɛn ɛna deɛ aka no wɔ? Ɛbu wei a wei a okay ɛbu ɛbu 9000 no sɛnde ma yɛ wae sɛnde ma ne sɛsi a wɔ no fo. Mana Idrisu sɛ mefa ma no na Mana Idrisu so na ɛfrɛ me sɛ mefa sika no ma wɔn no ɔno no na Mana Idrisu so ɔho. Minister kunu na ɔno ɛdi. Eti wɔn fa ma no. Ah wɔn fa ma no. Wɔse fa ma no wae. Mate, meda ase. Na deɛ aka no ɛ? Deɛ aka no 20, 2000 ɛ? Deɛ aka no bɔyɛ no nni hɔ. Bɔyɛ no mi oni hɔ ɛsɛ ɔkɔ manso. To bɛba da bɛn? Mayam ne ne na te. Eti seesei bɛyɛ dɛn ne yɛn nsa aka aberanteɛ wɔ no? Bɔyɛ no ba na ɔde sika no ba a, mo nsa bɛka sika no. Wɔse 1000 ɛwɔ bɔyɛ no hɔ. Sɛ 1000 ɛwɔ bɔyɛ no hɔ a na kyɛ sɛ asan aka 1000 nti 1000 ɛwɔ hwan hɔ? Eti mepakyɛ ɔne wɔka no wɔse 1000 no wɔ hwan so hɔ? Thousand bɛn na wɔ bɔyɛ hɔ na thousand bɛ wɔ hwan Woka hɔ? kyerɛ me sɛ boy no bɛgyee Maka thousand. kyerɛ wo sɛ. Woka kyerɛ me sɛ boy no bɛgyee thousand nti thousand no aka no na kyerɛ sɛ wɔ wo hɔ. Mepakyɛ yo. Yɛda ase paa. Eh, maame, eh, yɛbɛhwɛ na yɛagye deɛ aka nti wei no wɔde ma mada mala eh, abu wai nti wɔde ma no wie a na deɛ aka no yɛtu ho anammɔn wate saa berɛ wɔhwɛ fae. Mpakyɛw me wɔ Abuakwa yɛ Kumasi. Awɔ Abuakwa. Mpakyɛw. Okay. Mr. Suma na ho ana ɛha o. Ɛɛ aberewa wei deɛ bɛyɛ mfie mmienu ni. Mm. June mu na maame bi adarɔ ma ɔkyerɛ me aburo business. Mm. Na mekɔ sirem kɔfaa bi bae. Mm-hmm. Takyiman. Mm-hmm. Nti maame yi wɔ edwom hɔ. Mm-hmm. Takyiman dwom. Ɛfrɛ no Kwadwo. Ne Ghana mpa a wɔn nim wɔ aburo laa ne Budo. Budo. Ɛna mede. Ɔbaabi a mete akra mente ase. Budo. Budo ɛna mede m'aburo no brɛ no. Ɔfa kasa den kakra ma mu ha. Ɛna mede aburo no brɛ no. Aburo yi baeɛ a watɔn aburo no nyinaa awie. Mhm. Mekɔ akura sɛ mekɔgye me sika. Mekɔɛ na wɔn a wɔde no yɛ adwuma sɛ o. Mhm. Bɔga mekɔ a bɔga bɔga na wɔn frɛ me. Mhm. Bɔga wɔburo no asa. Eti ɛna ehu kwadwo no agye wo sika. Enti metwɛn ara Kwadwo baeɛ a, baabi a mekɔeɛ a meyii aburo no guiɛ no, aburo no ngu hɔ. Afei ɔkyerɛ me sɛ aburo no nsaeɛ. Na mesɛ, ah, wo nkurɔfoɔ nyinaa sɛ asa. Mmaa yi a wode wɔn yɛ adwuma sɛ How many bags? It was around 300 bags. 300 bags. Good. Nti na ho sika yɛ sɛn? Na ho sika no ɛne transportation that time na yɛ 1.3 billion old Ghana cedi. 1.3 billion. Okay. Ɛna ɛɛ wɔse ɛnsan nti ɔde me kɔ different place ɛkɔ kyerɛ me sɛ wasesa maburo no afiri ne hɔ no ɛde akɔma obi sɛ obi ntɔn ma no na ɛna egu ha no am sɛ okay yɛhwɛ sɛm deɛ medaa sɛ aburo no asana de na na wohyɛ wo bɔtɔ no nso bɔtɔ no deɛ ne nyinaa sesɛ okay bɔtɔ no deɛ ne nyinaa sesɛ nti no but sɛ nka metwerɛtwerɛ ho deɛ no na nka mebɛkɛn metwerɛtwerɛ ho sɛ hyɛ ahyɛnsodeɛ saa deɛ ɛne nka metumi huni nti a ɔde dɛ ɔkyena yɛatɔ ɛɛ 10000 yɛatɔ 20000 saa na sika no wahye no ahye wama wo bi koraa sɛ ɛyɛ a na ɔde ama me 10000 na ɔde ama me 5000 na ɔde ama me saa nketenkete saa nti afei sika nso bɛsia na mekɔgye a mede ɛyɛ kyɛ sɛ sika deɛ ahye ɛna ɛkaa ɛkaa 14000 14 times 140 million me saa ɛna last year me taataa no taataa taataa na ɔde mu 3000 ɛba ɔde ɔde nka de tu sisi aka 11000 sisi aka 11410 sisi me frɛ no koraa ne kra na na wɔmfa meba kyɛ ɔfrɛ no ɛma yɛn wofrɛ no so ana no dɛdɛɛdɛ Kwadwo si yɛfrɛ no Kwadwo mpakyɛ wa budo budo mpakyɛ wa Kumasi budo deɛ sɛ Kumasi budo deɛ wɔ ko. Burger versus budo. Ɛy kyɛlɛ. Match near nice. Saa brɛ paa Kumasi apaa duo de budo gyina kaa no mu. Wa. Ebi ase akɔmkɔ o. Akɔmkɔ. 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 Ewiase ade a woyɛ bia yɛsrɛ wo yɛ nya abotrɛ wate. Nya abotrɛ. Ɔhwɛfoɔ aha yɛ Agyapa afutuo so. Yɛwɔ Santase roundabout. Santase roundabout. God. Hello, Kwadwo. Hello. Kwadwo, wo ho te sɛ bɛrima? Nyame adom o. Budo, mi wo wakyɛ o. Budo. Yeah. Yeah, mebɛkyɛ wonim Agya Suman. Peter, wonim Bɔga. Bɔga. Ae. Ah. Wei deɛ mede akyɛ wo o. Aha yɛ Agyapɛ TV so ɛna me ne wo kasa yi. Bɔga de w'asɛm bi abɛdan yɛ sɛ ne sika bi abɛdi wo hɔ. Na woatuatua ama no aka 11,400. Mebakyɛ wo, da bɛn na abɛtua sika no ama ho atɔ wo? Ah, ɛyɛ nɔkorɛ, ɛyɛ nɔkorɛ deɛ. Ah, mesrɛ wo, nka menya nka wo dɛ ma no nya anummerɛ na Mafrɛ wo a, baabi a mewɔ no. Nti anummerɛ na sɛ nɔmba wei a na anummerɛ mafrɛ nɔmba wei a ne yɛadi nkɔmmɔ why? Okay. Mepakyɛ wo, sɛ wo frɛ a, sɛ sika yi akyɛ kakra o, Budo. O akyɛ, akyɛ. Adɛn na ɔhu sɛ yɛwura afe foforɔ mu. Afe foforɔ mu no. Ne deɛ dɛ, ne deɛ dɛ. Wọ́n mi sɛ anummerɛ, ne deɛ dɛ paa. Tie me, tie me, Kwadwo. Kwadwo tie me, Kwadwo tie me, mepakyɛ wo. Hwɛ, yɛwura afe foforɔ mu, sɛbi sɛbi sɛbi. Obi sika, obiara ntoma gu fi yɛ n'adeɛ o. Eti sɛ woma obi sika hyɛ wo to na woyɛ w'adwene sɛ wode nnaadaa ɛredaadaa nipa no a, ɛnyɛ obiara na ɛdaadaa no o, Kwadwo. Ɛnde ɛyɛ nɔkorɛ, ɛyɛ nɔkorɛ paa. Nti wo papa panyimu sɛsɛ ɔkɔ ahohiahia mu, ohia sika sɛ ɔde ɛkɔ hospital. Sika no, wofrɛ anwummerɛ yi a na ade sika no ɛbrɛ yɛn, wate? Mate wo dɛ mate wo dɛ anummerɛ mɛfrɛ mo why mɛfrɛ mo. Wo wɔ Techiman. Mate wo dɛ mɛ an mo Techiman. Menim baabi a wo wɔ. Anwummerɛ wo bɛ frɛ yɛn. Mɛfrɛ ah sɛ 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 line wei a mefrɛ a menya wo. Ah wo deɛ frɛ line wei a so. Mate o. Good. Baba. Enipa n'ano ɔdɛ n'ano ɔdɛ ɛyɛ first time na yɛafrɛ no ɛnɛ. Eti wo deɛ nya aboterɛ ma yɛn. Nya aboterɛ ma yɛn. Yɛn yɛn mpere adeɛ gyeɛ ho. Obi a ɔte fie bɛka sɛ adɛn na moafrɛ nipa no na ɔse sei na afei no mode no refa gya mu. Yes. Eti na ɛyɛ first time. Ti nya aboterɛ. Yɛbɛgye wo sika no ama wo wate. Ɛma nteetee bebrebe wate. Okay. Mr. Suman, biribi wɔ hɔ a yɛama wankan ha wa Good. God. Ti nya aboterɛ ma yɛn. Yɛbɛgye sika no ama wo. Ɛ ɛ ɛ ɔna bɔ yɛn kɔ. Aberewa meda ase paa bɔga ae wo gyidie nye wo nkwa wate gyidie anamɔn a wotu baa ha no yɛyɛ yie nnoɔma te sɛ Yesu Kristo no yɛba no te sɛ rapture yɛ ɛni ɛhɛ yɛka ne sɛ yɛmmɔ nka yɛ. Onya woyɛ nya aboterɛ ma me mesra wo tie me tie me akwadaa ne maame wɔ yi. Me akwadaa no de me ne ne maame baayɛ me mehu no kurom a ɔkuta kupɔn no sɛ obi nsan bi ma no. Ɔkɔ sukuu. Afa no me menim sɛ ɔkɔ sukuu ba da bi abɛhu no sɛ ɔkuta kupɔn no san bi ma no. San bi ma me no na mente aseɛ. Hello. Yeah, hello. Mebakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Yo, yɛfrɛ me Poku, kasa firi Lobito. Mebakyɛ yɛn nkɔ Poku. Ɔhene, ɔhema, ɛɛ, meda sɛ wama me kwan. Deɛ ɔkasa seesei ɔyɛ ama me bo afu. God. Kupɔn asɛm na yɛka anaasɛ ɛyi ɔde ne ho abɔ gang asɛm yɛ. Sɛ ɔte ghetto koraa no it doesn't mean sɛ mo nkɔte 15 years ɛsɛ yɛne ne da. Yɛ the question is ɔte obi a rape no ama obi koraa bɛdwa ato ade 100 million ɛnyɛ nokorɛ saa ɛno ne yɛyɛ investigation ɛwo sɛ sɛ yɛ nokorɛ na ɔma rape no ampa deɛ ɛmmra ne ayi na obi kupɔn nam na ne so ɔsrɛsrɛ sika koraa nti ɛwɔ sɛ obi kɔ rape no. Yeah. You are right. You are right. You are right. Ɔyɛ ama mi bu afu na. Tobo ase a tobo ase asɛm na ɛya asɛm na ɛya hello. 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 Yeah, me bacho we dini baby akasa free. Mpacho me kasa free wa. Bɛn ɛgya mo ani. Ɛgya mo ani yɛn kɔ. Ɛɛ, mepakyɛw, asɛm a moka yi, abaayewa no asɛm no, ɛɛ, ɛyɛ asɛm a aba. Na deɛ ɔka sɛ obi kita kupɔn, kupɔn no deɛ ɔde srɛsrɛ sɛ wɔnni bi. Anaa yɛka kupɔn a wɔnte aseɛ. Kupɔn no kita no sɛ wɔde srɛ wo sɛ san bi na ma no biribi kakra. Nti ɛno no kita no anyɛ kyerɛ sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Nti asɛm a wɔka no deɛ, ɛmfa kwan mu. God, God, wobɛtumi aba na wo so akyerɛ w'adwene Ɛwɔ numbers no akwadaa no momo number no na ɛda fam no yɛsrɛ wo momoa yɛ wae ne yɛnya kakra ma akwadaa yi hello mepakyɛ low radio no ne low tv no hello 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 mepakyɛ wo din ne baabi a akasa firi Me din de Rich. Mekasa firi Bono East Nkoranza. Rich yɛn kɔ. Pacho abrɛga awia wei deɛ like akora na abɔfra na na ɔte steady hɔ nom no. Yɛ mpanyinfoɔ no kurom hɔ mpanyinfoɔ no ɔmo antwa kora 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 case bi aba sei a ɛsɛ mo tumi yɛ dɛ mo hwɛ na mo bu akora no. Ɛna saa sika na maamefoɔ boys three no maamefoɔ no de maa maame no. Ɛno deɛ ɛsɛ mo de wɔn fa mmara kwan so papapapa because wɔn asɛ akwadaa no life. Wɔn asɛ ne life. Sɛ wɔn ntumi nfa no nyɛ hwee, yɛn ntumi ntɔ no nkwa, yɛn ntumi nfa no nnuru baabiara, ntumi ntɔ mo akyɛw. Mo yɛn na mo mmoa no paa why. Yeah, na at times obi tumi ka sɛ obi akasa atia obi na sɛbi wo nua baa no no na obi de sɛ di no a. Hello, ɛbɛyɛ wo yɛ o. Hello. Hello. Yeah, mebɛkyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Mekasa fi ɛfɛ Mama Esther mekasa fi ɔdan. Mama Esther yɛn kɔ. Hello. Maame maame low radio ni TV no hello. Good morning. Morning morning wudi ni baabi akasa firi. Mpakyɛw, mekasa fi Takoradi. Mepakyɛw yɛnkɔ. Mpakyɛw, ade a papa asɛm ko na papa no kan wanka ne yie. Hwɛ, ayi mmɔfo mo a, wonim dɛ ade a wɔyɛ no ɛyɛ anaa dɛ nyɛ. Yeah. Afra bi na wasi do 15 years, iyi so a, Ntsi saa fa no na me dwen sɛ na minnyim beebi a adze dɛ atar na rehwɛ no sɛ yɛ ada dɛ nnyɛ ano de onnyim. Ntsi saa wei panyin yi ne saafo no na ɔrokɔ kyerɛ no dɛ ntsi wei nyinsa na ɔakɔ akɔfa aba no kyerɛ dɛ ɔyɛ maame no fault anaa dɛ ɛyɛ hɔn no fault. Okay, ɛda ase. Ɔno de yinya awerɛhyɛhyɛ kakra de ma afra. Okay. Hello. Abusua sɛnea medi kan kae no, akora yi deɛ wɔasɛe no ankasa. Wɔasɛe no. Nti yɛbɔ mpae sɛ ɛbɛyɛ yie. Nkurɔfoɔ tere nko ara na mo ne ɛ abayewa 15 years akɔ akɔda. Ɛna awofoɔ nso ntumi annya sɛbio nyansasɛm biara amfa anka ankyerɛ maame ama moatua sika. Sika no a motuae no, ɔde rekɔ akɔhwɛ ne ho yare o. Ɔde rekɔ akɔhwɛ ne ho yareɛ. Ɛnyɛ sɛ ebia ɔgye sika no sɛ ɔno ɔmfa na akwadaa no nso anam ne baabi na ɔde ahwɛ akwadaa no na mo nso moade mo ho. Daabi! Na motumi di Nyame n'asɛm sɛ mebisa saa awofoɔ no, mmarima no awofoɔ no se, sɛ ɛyɛ wɔn ba baa ɛna anka maame yi mma mmarima ɛkɔkɔyɛɛ wɔn, ɛkɔyɛɛ no saa, anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ anaa? Anka ɛbɛyɛ wɔn dɛ? Anka ɛnyɛ wɔn dɛ. Enti dɛn nti na nkwadaa pɔlepɔle mmiɛnsa, akwadaa 15 years, mo ne no akɔ akɔda? Mo ne no akɔ akɔda na awofoɔ nso anya nyansasɛm biara ntumi anka ankyerɛ yɛ maame yi. Mohwɛ nso a maame yi ɛte hɔ a ɔresu. Asɛm yi ɛbɔ wo pusa. Ɛnyɛ wo awerɛhow, ɛyɛ awerɛhow ankasa. Na ne nyinaa mu no, yɛbɔ mpae sɛ akwadaa 15 years no a n'ase atete ama nyinsɛn akɔ akɔba mu no, ne ho bɛtɔ no wɔ asomdwoe kwan so. Na ɛnkɔ nkɔfa ɔhaw bi mfrɛ mma. Hwɛ maame a ne ba 15 years na ayɛ sɛ onyin na mmom no sɛ bio ohia na ayɛ maame yi saa. Enti monhu maame yi mmɔbɔ. Monhu maame yi mmɔbɔ. Na ne ba abaayewa. Ne ba abaayewa o, ei! Ɛnna nnipa bi nso, moyɛ adeɛ a, sɛbi o, mondwen ho sɛ nti adeɛ a mede reyɛ me nua, sɛ ɛyɛ me nua baa bi, anaa even mpo sɛ ɛyɛ me a, sei na mɛsi fa afele afa. Ɛmmeɛndwen saa nneɛma no o. Na yɛn deɛ, nyɛ ara di obi bɔne a, na ɛno ara nso yɛdi ne kɛkɛ. Yɛndwen deɛ ɛbɛba akyire ho. Yɛndwen ɔhaw ne ateetee a ɛbɛba akyire. Yɛndwen ho. Sɛ mobɔ mmɔden sɛ mobɛma mo ani adi akyire na abɔfra yi nso wanya n'asomdwoe ama ne ho atɔ no, ama ne ho atɔ no pɛ, na ɛnyɛ saa deɛ wei deɛ sɛbio ɛbɛyɛ den ankasa. Na mefa me nua baa yi die, ɔse wagye ato ɔde sika no bɛba, nti ɔnya aboterɛ, ɔnya aboterɛ na abira no nso ɔno nso wanhu kasa. Nipa no nya bisa no sɛ, ɛɛ me na wode sika no, wabrɛ me sika biara ɔkaa sɛ ɛɛ sei ne sei a, Ɔsi Nyankopɔn ntua wo. Ei, saa ne yɛkasa? Eh, saa ne yɛkasa? Nti ɔnya aboterɛ, ɔnsi fa ne eh, deɛ wiyɛ ɔbɛkasa no, ɔne obi bɛkasa no, ɔnsi fa ɛnyɛ, ne kasa no ɛnhyɛ da ɛnyɛ yi, ɛnkɔ yie saa. Nti ɔnsi sɛ ne kasa no ɛyie, nyɛ saa ne ɛne obi ɛkasa. Na mefa me nua bɛrima yi nso die yi, ɛyɛ bɛrima kantinka yi, sɛ wobɛbrɛ wo ho ayɛ adwuma no, ɛɛden o, bɛsam w'anim frɛ, hwɛ awia nansa yi ɛbɔ, ɛnyɛ nsuo na asate ɛɛtotɔtotɔ a, Anka hwɛ awia ɛbɔ obi bɛkɔ akɔgyina mu ayɛ adwuma den na ɔde bɛbrɛ wo sɛ tɔ na bɛwie ase bɛkɔ akɔyɛ boakye bi di dɛ. Ɛba saa na nipa no nso ɛbɛha no. Sɛ wannya abosɛ na wamfa amma TV so na anka ɔkaa sɛ ɔrekɔyɛ obi bi a, anka ɔbɛyɛ wo. Anka ɔbɛyɛ wo nti biribi ani a momma aboterɛ. Mommie nya aboterɛ wɔ nneɛma bi ho. Mede wo bɛsia, maame yi deɛ yɛbɛkɔ so adi akyire na yɛde update no aba abɛsom mo. Me din ara ne Queen Blings, makra wo.